Kwaba fe nsɛm de akachi me de to so amawana Tema Metropolitan Assembly no wɔn ɛhwɛ na wɔn a wɔtesi adansi bia ni se wɔn edisie wɔn abobɔ container hodo asi bia ni se wɔn de sisie no Tema VALCO to kwan no ɛso no wɔhwɛ no adwiri ni nyinaa gu sɛ bia ɔmanfo ho bɛhan wɔn ne ntia wɔnom ɛto asi montene so a wɔdwiri adan ya ɛwɔ Tema VALCO to road no so eguo ne de emeto dwadeɛ nanso yamani boni ehwehwɛ mu a wayɛ no wonyanente yɛsɛ wɔnom pɛse wɔ bie kwan ne mu ne nyina mu no manfo a wodwiri wadan gu ɛwɔ ɛkwan no so no ɛde tudwa sɛ ɛnra yi a ɛna mpanyinfo ebeyi wɔnom asetire me di Prophet Elijah ye Ghana ni ba me say ye wo VALCO road to oil fan ho de yeti ya bobɔ ntabo dan wo wa yeti wo omudi assembly ba ye ni free tie me ba ye ni ya ukuda no anɔpa ɔmɛka kyɛ ne me no ɔmɛma announcement ya wada no bedito musi yeso ebubu ye dan nyinaa gu fam sese aminu ke bi mu da bontin bi mu su wo bush ha mi container ene fi wo mi gira asa mi be yi ne na ha no dia de ni so obu si yentu no bubu mi ne me yina ti bu ye no amomu dia we ase na me da ma de tie me ne me na mi ni ba bia me communist ka so me pa correct da enti amomu dia na se na no me no me mada ana de tie that one enti embo bi wo a omombo aye wo so Ghana no so ye kan hu bi asem nyina enye kra a mogugugu ano ye da bonten na me de me kan ya say ya ma China for die so me say ahwe ya China for ebeje o man na fa the company mi ye waka o company ade o mo ye no upira kra re say pasa ebe ye adwuma o yare da kra e say pasa ye adwuma ti adwuma ye dende di we peja da de na de 25 series ana mu tia e ka e ma de 7 million ti omuhwe yi na say Ghana China for age o man na fa